Coffee Crow Pharmacy. Dangerou Mako 7. Odiaye. Wo hunamia wiya. Okoto jwe. Wo sisi ya wiya. Wo chili dompe. Waye joma bra. Fechichi keke. Pasra keke. Correct. Coffee Crow Pharmacy. Afa kebom awa. Anti wako some of physical shop ubanya. We see you aya ukoto je. Wakiri dompe. Waposi no wana baby ya biano wuhia kebam. Opedudu etu a Coffee Crow Pharmacy. La opposite Melcom. Fre 0302 788 071. Ana 0246 76 24 24. Kebam ohobe tontem. FDA aji ejwedi nkratu yatum. News is that do I worry you? Where do I worry you, brother? I do I worry news is that do I worry any? I do I worry you, brother? Na me asa me na bako. Ana me kokata bank for ne say. Se do ta mo mba baji. Na se do idantanya bi amana. O meji scan free me ho. We ye ni pafo papa. We ye ni pafo papa do wa. Me papa Bible say mo boa ye ho. O mo mu ni bia mo anti me mo na me boa. Hwene Jimmy. Bible so mo mu ni bia mo no. Na nya na wo wanko pebi wankasa wanko pebi na wanfa ma no. Sano de ene ye boa ye ho de a. Wo pebi ma ne. Ha? Ben fo mo gaga di ho yanka. Minim. Hey, sese wada fo no wo hefa. Wo yi? Me ko ni fi am nkotu no. Ha, Ewurade Nyankopon. Yesi wo de wo ba jimifo, wa merese de wo tete no. Ah! Baba me ho, ma baba me ho. Keni Jimmy, we papa ya fo. Papa ya tantan be no. We papa yo we ya papa yo. Nani ada no wa pesika ni bi ama no. Nani wo de wo jisika, wo de aha. Would you chiri so the also obey Jessica now the akoya adwuma ah bibi saw na no hoye omobbo akwe biara ku be fa so se nipa na mehwehwe no nipa wo Jessica na man no mehwehwe no mere na mahu no amedim si ombo ame bo ame ne nkopani se ne nkwase atom me mo na nkopɛ de be de minim no han ya nkopɛ no ah me no na tikure yi mu a me mu am na okopɛ no me no ngwasa na ba to jasa phone no ngwasa ba beto wan enso mo nti na chiche di wo odi mi wo bidi boda mo ate se ngwasa ba be kane ase ma me wana me ba wa kata be so banya japade o de befi nje japade menya me de befi ama me boa me se ngwasa japade boa me fu bi a wasan keka we japade o de befi ni wako faka befie no e kana de befie no e ye japade ha e ka de befie ni ye japade ada ekura na metu wa medwe me ho na ama menwe me ho hwa sama wakota maba ha wo kura ni yati mu kura wo sa aba besie enye wa na wakofa ba ese aba da ato na wo awunni mu sasa aba da ato wo kwagi a sunsun edi ekire enya de ketwa so hu se ne sika no so hu ene show me pese wo de me kwap nipa ko ne fi na me ko hwehwe no ha e boti ko puri sekretary pomponi a wo firi e dan wati atofo ada na o hadwensa he se asema wa kokofa ba ha de bia wo kuru se wo kuru entokwa wo kuru ne wo kwen nyina e wase suba fo be no sana metete wo nyoko na ama bo akoto wenya bi me kwa yemba ye na menya na ntie se wa ba machi abehwe me wo de me ba ye anye bone nkra na meti ye na nti na me ba ye ofa me frɛ wa enye asɛmtinti bia ensɛm bi eboboba ewa abusuani mu a
say my winning year. My neighbor Bama was one. Na Richie be abo. Seven penny crack Canada said, Bosman no better than coach on it. Na enipa bi aye ni mo ho aye ni da ho ase wo si ni kwa wa ha no no wo fa happy enkomre nyina agina me ameyiri duru aso ei ofa da bi abusa me de ne hawo ye se hwe ha me na me defend no se bi awade mu nsam ye nton ne sa na so afedie ma hwini ya me ni betutu aka me nsam adantia ruwa pedwonko grododo ofa ene druwa ni wi echina woni wi ade echi woni wi oka na ne buafu ana me nkwari fie wona ba me ho enwi nya me ka so ni nipa nya aka o ne nso ya maache ene de ani ya ne nka ede iwom ne mo woni nko wabusua ofa me wo ha na kofo bi ba ha da ya omu hia me yere yenso me ni police station ei ade ya na yonkofo no ba kwa baje aba abosia o se bosia o bangi o se hene se om jiji susufuo ni bi ho se de yi se obetua na me yere ne dansini o ma bonipa na no ontua ka no enti se ontua de ya se ona jiji na mu se obetua ofa na wo se me ko na me ko be me yere enu anu me ko ho no 6,000 Ghana cedis na ko 60 million ene de ayi deposit se no me no makobe no se me timi hwa ma me yiri ndem dabi se me mama me tua ka na afiri ho a me mum ne ye beche me emra no ofa woni duru wankasa ba bia no yonko no obi a me pese me ne bedi hu nkomo na akofa ntokwa ye de aba ansa no ma me baba mu no sabi na nkoye se asa me mabusua no obi a hwa anka ho asem ekoba mo am bekasa adenti ana me yimani mo fre duru wa no na mu musa no na ba bi kura sabi anya do sabi eburu no yonko no wo no onkyere sansa mpanyin se fa kwa wusi obi a no eja wase yo hwa no hey my sure fucking for odigwa odro abanese papa so opanwoma so enye nanu mode me mom ne yeyo ntia asemu isha ase bebe bia na mo fa se wa yedin menti ase me busa wan kan kire ske yasem kura de me kase se minim da kopim se ma antie ne ba afie ha na meboa minim sika no ho asem bia da de da bia me ne ham so ne ya yonkogoro ovaduro watimi de aduani si so wo ba ne wahim ene gas wo ye ya na wo shi obi fie anokora ti se fie no ye mia me fie kura na eno nkire se hyedan no da bi da ade ya na madam fo esi me kana aduane man me wan wo kuna wo tena wade ase no wo wie maduane se wo wie kura ade na wo koye obi di anka ense hwempanyi se bi hye wonu ma na atu bia ben ye die ansa ne ye de pia bonten ukoka pada ne bu ofu o ma me na wo kasa edi ebiem na menye abo akoto ayonkogoro ana ama na anya wo anya tiri ade a mekra akura achi ne ayonko wo baade ka wonu kunu tia woni ne fa adwene woni ne ye bibia bom fa me na o yonko bone nso se wo bra pa o me na sei obi anka oduro ni ma pa o be ma me ze wunti mi nkwa adwuma mitifi se me de ye beto ye afa do so show rough duwa ne bekasa mate sanse bani se chia na chia anso emuye mate ofa bibia be ye mate ne bekasa ma ne ja na amfosem no mate ofa judi me ko me mom hwese woni no me se wo ni se me judi emre bi me ba ya na ma me ka kire me se me kan wa sama na o se o me de me ba na de me nim ne pa no se wonim se wo ba no wonye wo ho behwe ma me munu ya waje kum ande se ba che bia wate tini ba wo fie tete bo na me se ate sam me de wo mo fa se de ye no yen kan se nyina yen kan se nyina wase frema no se bi frema mase se me se me kan se nyina a kire na ibi anka ne ba no kro hu na won hwe ni no tabunya yo le me de ana wa yo bo mi no man frema Major.
What do you mean by him in Crown bonnet? And Comaka Caribbean and movie. There are some that are two. But Jimmy, this so I be a Unimasima American. Miss a yoba, you are Miss Roson and Cassay. Sans some other to win a mood. So, we don't know Cassana, Sena, down for no woman and in corner down for no one usual. Would you see Cano Curano? Were you soon be Curana, Diacano, on family? Na yem pebin soso. I said diakono anu woten. I say ubano so men so oyemase. Mentimi hwe se yemeche no enkotum. Ena me wo faase so mentimi hwe se yemeche no enkotum. Sisi ya ye kase wo ahunem. Me wo faase ana de no ho akosikai ano. De mesre. Nene nkasa. Aya. Amen. Asami mebe mabisa no se pressure se so sedien yo ensam na meba ne kan ensisi so mame anso no chese me hu ni amenkampo asama me bisa no ensam o kan no me de hwehwema so me ye pani enti no aka mate me gusua me bisa no Gusu ami bisano nti we de mesro wada roma mekoso bisano why for say I asemo Ne pana yes wadwani akote baabi de me senti wo ye na ya na say wa wane na ka wo de me hu ye nka wo wie tete o ma wie a enka de biom wodu ne mpani mfie so a na so so wote ho na wo ba ko ka be kan sa yonku gro Oh. Say me just say me asem no me hu senia eko. Bibisa no so a me nsem o keka no me nte ase. How? Mesro say aye no kore ko so ane ne nkasa. E bi kura na me kan. Okodi agina mu na nso e bi kura na wo hu bi da. E bi kura wo na bi di kan te ba sa no o ha hai. Anti mesre se wo be koso na kasa na damfo no de panisi de wadwane akota no woni ni baabi a wo hye na baabi a wo hye bia no wonhwe na woni ne nkasa ma ne mra na kakra bia de wo yusu ama na ka no wonye mra de yensu mpebi nso so se minti transe mechi mo fa ase nkotom sa koba na sa ne eche koba sa de a na emedwa foken anti manfre ma medwa Mate waka mate why? Yeah. Bye. Afede my bro na down. Ade den pa. Me na go chokra ana me na be makwa betimi nu si akere me. Ha? Kofi kwada sebseb woni mu nyansa na wonye agya na adere kwasa akwase me wonye. Ade, ana mara panu mi hu sei. Ade na papa, anu mu se mo ka obi tere pe bebre, siri fo nkwa aso le. Mo ka ho, ete siri fo kwase na kwa no mo ye adwuma, wo mo nkwa aso le. Mo ana mo si ha nia no kwan, ama ni padi. Ade. He mami, me na me ka chiro. Mi ni ye. Me to mi ye perfect papa. Se me ka se me mo pa. Ade mo se de me yare ya on. Jai. Bonsan kwa fa no ho. Bonsan ma da fa no fa no ho. So ha bonsan no ahu na hu me ho bonsan. Kesi me tumi da nipa. Me tumi do nipa. Ade mame. Me se eni bre na ba. Eni bre de bia papa na me tumi se me so atekra. Me do so atie mfa me ho. Sa wo tuo be ka ta tuo na espa me go sire. E fa mo tsan funa no me die no. Ade me nye papa ma na me no me ho dai. Me busu ni ko me nye sanko se mo ma no. Me fo se me bibi. Dai. Joa. Ese
Emem na bɛsɛ mabufu. Amenka asɛm kyerɛ. Esa da ekomodi de boka kyerɛ me sɛ. Woku betwe sika. Ɔno wakɔ die gyina mu so betwe sika. Aye, you are